Kotako. Papa, me nya bofla. Se bi metia no panimfo ba me manamo so. Na me ba se bi wo ba. Wo so ba fie straight. Ha? Me sia. Eja anya botre. Unyi di ba bia. Me frɛ bisa se wo fie a. Ene se wo so de apie. Me se da ka se me tu firi no wa bedu ha. Aka ha na he na metumi nwura. Eja. Agude me nya bofla o. Eja gwa me nya sa. Eja gwa. Fatum na wo ba a. Ne fe. Em de nya me fe. Se bi nye da bia na me ho odin sa o. Ma wa bokɔ de. Eye kura untimi mwa me no fa me ba gudi. Eye kura untimi mwa. Na pese wo kan. Na wona me pe. Na ye o jagwa. Wona me pe. Na wo tuntum e wo kɔ. Aja wani me dami. Sese e bonu chacho. Last week obi short to me sika nyina. Na mmoa o. Mmoa. Anya no anka manfo fie o mu sie akasi a ye bo mu din krom ke bo di ne ni se de wo si we yesi he. Eja. Mmoa. Me yo won fie bi ne ne dami chacha. Ah, eja me nya sa. Ense bu a be ba me ma uska no. Tunu msen bo chacha. Na wo suma bi wo wi nka bebi okwohwe de nka fa ho. Mmoa. Yo. Ah. Wo wa che be hwe. Masasi a mu de ma mo he. Koko asase no. Ai, ina mse. Ensuo mu woro. Se me ka to se ye koko asase no mo twa ma. Agude, me de o papa no me. Me ba no me ma nya adwumafunu. Asase na asabi contract ni twa ma eye ensuo asase no twa ma. Asase no se ensuo top ana so ko he che aguru down. Me fele. Na bi se asase ho di o. Na nim se sasa ye de makufu adu mo ofele ye. Ema ensuo be yi fa so bu down. Na adwuma dɔɔso. Eh, me be wo adwuma ye. Eja ne meja na wako na me so mafa ko pɛ me nnwuma. Sa. Shranka nya me se waba. Ntinie. Nko. Me ba ka so hwɛ. Eja na abebu. Nsara na. Baby. Agude. Papa. Na nsema ese bi egu time esa aso no. Eche kuma sekuri. Agude ade. Nse wi ase besinta so ne ozongo tie fiso. E na amo ya afo amense na edu. Esa so wa hagem. Esie ni munyama ide. Eni mu. Agude. O ba nyina mi so do yire na ba ba chire. Agude, uye ga na. Ah, papa. Uye ga kana me mfa ubi. Ah, papa. Uye sa me du hu ya. Fia ha ma me 20 ni no dia sai wo fia ha etuetu eni ade mesisi mai de ni ge de he. Edi ege. Me ya be ma wo. E bia wa chi mo di egu. Agude, je kopim da bai. Wo banya me tiri se bia do ye na be chia me. Enti ntu wa frɛ me phone so a. Agude adai. The center so nyina ozongo tie fiso. Ena bema wani monyam eni awale. Papa. Oba ni menye bi. So do okenya me nka se ya kuhwi. Yeso wani monyam. Eja nya botra me. Ani ni. Eja enyem nye se bia ni miti. O miti o pa. Ene maya na aba no bu ha ebile wo ho. Me wagna ya miti na o de ba be fa so abi di sika. Nti me atobo ase ne menya. Wase ne menya enche de ma me break akra me de oba na be ba be kiro why menya de ana hodwo ene enche ni nipa ewu we kira kone so obo dan ho na me kobusa hwan na jade asa na oka wa nwale no wawu no one na ese wuka eja na aba no bia na iPhone X S Max je peska e japadi o nti ne obia na ese be kɔn makofa na me dana be fie ekile bi na egu me kɔware ese me use de me kɔfa na no me ba me papa ni be so me di mani aduadua menya oba bi a be bi ofie ye fie o mu fie ko come afi na akasa krono ni ho bibia boko nyamesem ani ade me ba ese so chire mo wanya mail na de me ba fie o mail ka de se wi etro ni mo we de onyem da we de du ho ana nyame botu Agude se de wasi site mu ache na me do nyame enfo ba fun bia me sifia papa mesre ma me no efo na me krama na efre ni men's good no afi so wonya nipa bi anre no ma me no efo me ne ati o papa ena nkofo obi so ba be preach me se me nyansa no emfansi ho me nyansa no se me jawa be kasa made achi kutu o aro ne ko papa yes nkofo di o kofo be hye na o menya abranti ameti so bo bra na metika we mu a tie why enje yes video tie
That Papa. Game boy. Papa, Cameras for schedule for come with the already where you go. We will can on 9. So any mamma come much though. You don't tell Crown and young worry. This was what the best surprise of Papa. Yet, none of me, I appear so we are gonna free. She as a president. She chattered the actually, committee the actually, Kofi Mole, Bakubia Bom the actually, Sano Kobokrono. Oh, real mining in a slum. What would the Anasako see a person as a kind? Wasakofa Robbie here. No Wasaka, Sakwane we are gonna for, and so Papa him no Aquanigina, and all this Anquasia Semno. What I say, Shenya, who better Kumas FM.